Dunum Ghana ha yade bia da okwan kora tumrikana fa 21st clinic yesa yade bia ena afe yade pa ya Gyedie wona ya resemu eye sciatica wo ye yaboafo na anwumire sanso ena Courteous Marketing Agency wo na de mizo abaja eso wo na de 5G abaja eso eye anom de a ubia timenom bempanini mofra unya bi ebeboa wo awade ase ayi ase aponto ase bedwam dwumadie bia utumi de bi efo wo na eso asena me yede abroye ko yanimu yi wo bete wo mo enka e dwumadie eso enti makanisa mawie no mo munua bema owo ahene echampo enenso na wotwe akwa pro abeto ye enenso ye betoa ya disua a ya peja na wotwe mienu a atwam nie se obi kwa asore na oyemfom so a yese yetuno ewo asore no emu ebi se eye nipa nhyehyeye enyina nyame asem so ebi nso se eye nyame asem ne ma ho kwan anwumre ya the Bible no be kire ye Gyedie na ya bisa se wonso Gyedie ene se ewo sa asem no eho Kristo be frɛ adebonyefo na die na asi a okro ye yese wo ye debonyeni di a ontume mba Kristo ne nkyɛn enti a wasa ye pam wo na ye pam nipa na okona wa mabie wa na efiri sen ni nyina eye Gyedie ahodo a obia ewo ye pese anwumre ye di nkomo ye pese anwumre ye kire Gyedie ewu na makanisa mawie no Reverend Bonsie Mika watena se ewo ha Revelation Church of God International Ministry asafumu ena owo enti anwumre me manager na yasase abo enkomo efri ha. Reverend, good evening. Good evening, sir. Beba chona wapom to say adum ho ye pa ye de nyame ase asafuma ho ye de adum ara kwa bia ho ye ye de nyame ase se anwumre wanya adaje na waba dwumadi eso bedwafo akaye ko ye nim no meda wo mo di ama ahwefo ahunu wo nom na mimisa wo se obi kwa sorry yese wayemfomso yetu no asen saa na yenim ebi nse yetu na afira asore no mu baabi wo kora de ayedo beba begina asafo no nyina nim na yakenkan ne awaye nyina ye wia na yaka kire se eno nti afiri na ekro no ensi asonde mu ha biem opem se obesa kira baabi wo ho nso a ye ka sansen we nyina wia na yaka kire se niema bi ayeye wa asonde mu ho no wo hunte untumi nyebe untumi mo afode untumi nto enko communion untumi nya niema bebre a asafoma no eye no ebi susu se saade we no enye nia ye Kristo su ene ne ban Gyedie ewo ntunsen obi adi bone wa asoro ma yetu na sen Gyedie wo ho ne de wen yo me da se o wa hene yes Gyedie kan me ma ahwefo enyina adwo enwumre yi chiachia obi a wo hwe enyina de nchia edi kan e de akọ ama yankasa megire ahofe Teresa na fi atomi manyina titiro ne me baka akire Bonsie Ephraim right the friend Kifusu na fi matia de twato me sofo panyi ye national chairman Apostle Joseph Obiamwako e wasante achemagogo right afi mitia asafomani asafompanifo amenom ye adwuma ha nyina nso okay owa he me da se me Gyedie eni se me gitum esan se e wotwrenum se obi eye eniamo ho dia e wo asafum ana se oya dia di nyankopon asem bo abra na ye kana wontia na esaya asore no a egitum se yiri si nchen enti Gyedie mu no ntunsen wa asore mu eye dia oje etum bajan ye kase ye tu bi sen wa asore mu a eye den a
say na obesi akyere mu ama yate ase. Okay, so the Messiah Chim say, 1 Corinthians chapter 5, no, entire kind. A hono my whom says, or yet, dear, a good sorry, any massy dia. Ye to me, a yin free sorry. Ye to me, a genie DBS who free sorry. Bra or that's whom. Say, or your software. Yen, sorry, I agree. We are so na we ya dia egu asore n'anim ase a ye bo kokona ma ntia empanifo hwe adeko a wo ye no so ne ya hwe de ho asotwe ama se de Hebrew man kan omo no be jeje no se de omu hu na asem no enti bi wo ho no ma wo ye sofo e ka je ukoye we ni we a ye be suspend o ye be twen asan udwumadie no ye ba ma de ato kakra ebi nso ho no ma ye be yiwa firi dwumadie no so kra ye ma wo ma sofudierim biem ebi nso wa ye be pam wo fira sore mu kra enti gina bone kro no kokobodo do e de amawo na ni nyina mu no da so bu aso nu ya de a na ese asore no a se e yu firi enti we no eye asore ma ana se ye asofo eye obia me kan 1 Corinthians no chapter 5 verse 1 to 5 no wa be ka se wabeka se adwamamo ewo mumu adwamamo a eni abosonsonfo mpomu se obi ne gyayire ada na more hwahwa mo ho na mogere anho ama wa anyi de oye saa de amfiri mumu na me de mini ho honam fam enso me ho honhum fam na me ba na mabudi oye saa de yaten dada te se de me ho se mo ne me honhum hia awurade edimu na yewurade Yesu tumi ka ho a mfa saa oni no hye abonsamsa ba bi ho a okan wo se me kan free verse 11 say be contem na afi ma twere mo se obi a ofren onua ye adwamammofo ana onibirifo ana abosomsumni ana tokwapefo ana sabofo ana omimfo a monne no emmo sa onipa monne ndi o se onua hai no o se onua ti onua de ndi ha no onua no hwan ho asem na o kan ma me ba ho asem ana onua no ye obi a oka asafo no wo ye kristoni wo ye ni a ye hia ni mu no say Revelation Church of God obi a oka asafo no bia wo dem ho no wo ye onua enti wo ye osofo a me metinga frɛ no onua omi nua sofo ana wo ya asafo ban so a osan ye onua isan se yenye wo Gyedie ba ko nti wo ka onua de a na che se wa anyi bia anya bi e obi a wo Gyedie ni mu no wo ye onua nti ne awokenka ye hwan na wo kasa yi e wo soma for Paul nti e yo no Paul na dwene na wo ka ana se ye dia awurade ahye no se onka na wo nemum asafo na sase wo ni wu achi ni wu sori ye na chi no John chapter 20 John chapter 20 ana ye ni kan Matthew chapter 28 okay Matthew 28 verse 18 and 20 no ekosi 20 no Matthew 28 verse number 18 ekosi 20 no o say 18 no say Yesu ba be kasa kire won say wode osoro ne asase so tumi nyina amame enti monkoye amanaman nyina masuafo na momo wona sunhye agya ne oba ne honhom kronkron no din mu na monkyerɛkyerɛ won say oni di amahye mu nyina so na hwɛ menem wo ho na nyina ekusi wiase awiye Yesu say moko ka asem nyina na de obagye adi no mo na su wie na mo de ne ba asafo no mu a mo nkyerɛkyerɛ se onni de mahye nyina so to observe sa observe na wo ho no se wo hwɛ mu a eti se wako feku bim na wo gine wani ahwɛ ade ne din na wo so wadi akire enti adan na Yesu anka se obi obeba bia ma ne ntrem saa se de be ya asafo no anim bebe nyam na emudi a
ewo Kristo din mo no ebekọ so agina nti obi bemu a mo nkyerɛkyerɛ no de di kan so wodim afei ne woba ene woba bagye di awie ene ye kyerɛkyerɛ sɛ wo bagye di wie dia afei nye de wo pɛ bio na wo ye na emu eye de Kristo pese wo ye sisi amaba adwuma mo sɛ me ba sɛ me pɛ adwuma ya ɔwɔ hen mo manager be ka kyerɛ me sɛ ɔsɔfo wabade a ya ha de ye nhyehyɛ ye nie we ni ye we de ye nye wi sɛ de be ya adwuma no emudie no ebekɔ so ahɔ enti Kristo na nkasa e de hyɛ ɔmo nsa sɛ ɔmo nkyerɛkyerɛ wɔm sɛ me mahyɛdie ni it is so bi adi so it is where ni ahyɛde no so de a then na kyerɛ sɛ ne ɛho asotwe wɔ enti John chapter 20 verse 22 and 23 20 verse 22 John mu de wen gospel no okay John chapter 20 verse number saying 22 and 23 no in the 22 no say na okansa no ohomigu won so na ose won se monye honhom kronkron wona mode won bone che won wode a che won wona moma won bone tena ho wama no atena so Yesu ni wusori ya echi ni o right ya na ebinum ka se oba no do obeto bo kane na onya nwuye no bre no de na obewu ama de bonefo wo de bi a question no ba me hye da ya no na mmom no Yesu awu asore okwa akohia asuafo no se o mahia fa ena oma omumu ana ono mu di nhia owie ye na ode asem no hye o ma no se o mu koka no ne waka se omo ntwen gozi se ono Kristo no de ahoden be ma om e di sa abre ni nyina na o mu gu so otwen ana Kristo di ka be hia omo ni wusori ya chi wo hu mi gu won so no oka se monye konkron wona mudi ombone eche wom no e de ache ono Yesu so age ato wona mo ka bakese ombone nta om so no atena ho editumi ena Kristo di ahye asuafo a Kristo no soma a omo no so obunsa asore na ase enti eye Kristo ti se yen yehunu se me na me yosomafo abehya asore ase wa ha enipa bebira abam na ye kyerɛkyerɛ omo na mo nte ase na mo mpese mo be didi ye hye mo nyina so a ene Kristo se ye ka to se de wa ye obone so asotwe anya adwuma a Kristo gitum it wodi tumi ama asomafo no nje hanu mu bu atan ana mu atan Bible say maye mu atan atemmu no ye memete asense se obeka sire obi se wo nko so ahemem eno nya wadwuma na emom nkyese ya ye de ya asore no e de odi amaye okay eti Paul takan be bia o kire se ono nsoso no tumi no eye Nyankopon na de ama no nti san hyehyɛ na ye de ya asore no eye nipa hyehyɛ ana se eye nyame hyehyɛ mi bisa se nipa hyehyɛ ana nyame hyehyɛ kyerɛ se ukọ asọfo asọrọ ahodo mu a obi anhyehyɛ yɛ nko sɛ yɛ nyame hyehyɛ yɛ de a ade na asọrọ bi ade yɛ nko why ne question you abu say your church doctrine asọrọ bi a wɔ ne doctrine enti de yɛn yɛgitum wɔ Bible no mu ne yɛhunu sɛ ɛyɛ nkyerɛkyerɛ no sɛ obi say ɔne yɛ gidie no nyɛ pɛ ana yɛ ntias yɛ wɔ yɛn yɛ gidie no nyɛ pa ɔno so bɛfa ne nkyerɛkyerɛ na ɔde kɔ akwakoyɛ na sɔre edi sɛ me firi asɔre foforom ana e ka Bible ndu baabi na mpensi mu na ne madwene nkɔ a de bɛyɛ so okay ne me so me start me de na me de media minim ne mente ase no aka gidie no ho na me so me de ayɛ ma sɔre eno nti na asɔre bia e de nkɔ no yo enti wo se obi kɔyɛ bɔne a mimisa sɛ ɛdeɛ na obi ya yɛbɛka sɛ yɛ bɔne a nipa na yɛ nti no ɛwɔ sɛ ɔyɛ sɔfo a yɛbɛtumi apam no afiri asɔre no mu yɛbɛtumi atu na asan na yɛbɛgyere di bia afiri ne nsɛm ɔyɛ asɔre ba nso asa bɔne no bi ne deɛ wɔ hen sɛ ɔyɛ asɔre ba ɔyɛ sɔfo ɔyɛ asɔre ba o bebi a Paul kura ma yɛdi kan kenkan 1 Corinthians no ɔse obi yɛ dwamanfo obi yɛ tɔkwapɛfo obi yɛ abosomsomfo obi yɛ nsabofo saa bɔne ni nyinaa obi yɛ ne sɛ yɛka no ontia etimi tu no ɛna
bi also Paul etu enipa ni bi me Gyedie say First Timothy chapter 1 verse chapter 2 verse 1 and 2. Second Timothy. Yen kan ho na. Okay. Yeah. Second Timothy no. Chapter 2. Okay. Verse 1. Okay. Second Timothy chapter 2 verse 1. Okay. Chapter 2 verse 1. Why no say Ethiopians and was saying chia. Okay. Paul a onam Nyankopon peso ye Kristo Yesu sumafo. Said the Ankwa ewo Kristo Yesu mu boshe no tie no. De koma ne doba Timoteo. Adom mobrohunu asondwe mfiri eja Nyankopon ne ye Awurade Yesu Kristo enka wo. Meda Nyankopon a mefiri ahonim pa mu mesom no se magyanom ase. Okay. Baby, how can Second Timothy 2 verse 1 and 2. Second Timothy. Now can na me kan wine no. Kind 2 no. 1 and 2. Okay. And Second Timothy no etimienu chichemu ye ba akonyesa. Afi wo me ba ye den adoma ewo Kristo Yesu munum mu. Na dia utifiri manum adansefo bebre anim no enoa na fa hye nipa anokwafo a obetume akyerɛkyerɛ ebinu nso nsa na wo nso miewani hunu amane se Kristo Yesu sra nipa obi nkɔ osa emfa ne ho ntoato a efie asetenam ehoye. Okay. Ehoye. On se Gyedie ene nkyerɛkyerɛ no ayene efri de Yesu di ja asomafo no ena asomafo no so hya ase no omo so de kyerɛkyerɛ omasafo ma Acts chapter 2 verse 42. Right. O say na omukura asomafo no nkyerɛkyerɛ ene pan bubu mara ti ne kyerɛ sɛ nkyerɛkyerɛ no efri baabi ena wo so de agya obi. Right. Ena Paul nso so de hyɛ Timothy nso so nsa sɛ wɔn nso so enkuram na wɔn nso so mfa nkyerɛkyerɛ enipa wɔyɛ no kwafo a wɔn nso betumi akyerɛkyerɛ binom so nsa. Right. Edi sɛ me sɛ Alexandru ɛne onuanom bi a no mo ka ho a Paul ekotu wɔn mo sɛn na okoyi wɔn mo no na wɔn mfa saa Paul nkyerɛkyerɛ no ɛna na ɛyɛ asɔre no. Edi sɛ me yɛ sɔfo yi na Revelation say ye jitum sɛ Kristo wu sɔre na ne wu sɔre ye no ene de fa hodie ene bimbo de amayen na enu achi sɛ me dane me ho be kyerɛkyerɛ foforo a ene de Timothy de Paul hyɛ ne sɛ ebo abira na ye hu sɛ ade ne nkoyi me chi asom no a asɔfo no be frɛ me betia me na aso asɔfo be bia wo de asɛm no kɔ no o ya asɛ ye Gyedie ne nkyerɛkyerɛ ti ye ka na wo ka na mintia na me nkyerɛkyerɛ no ɛsɛ asɔre no a ombetumi apam ye fra asɔre fi sɛ me de sɛ asɔre no doctrine. Okay. Nti ye ba asafo ma no afamu de a bibi ti sɛ bi a waka adwamammo waka nsanom waka bɔne ahodo binom a wabobɔ so say Timothy de kra ana Paul de kra ma ye no omo nidi mpo ye ne omo emmɔ mpo ye ne omo entu anamon bia emfa ebo nti na kyerɛ sɛ ntu nsen no bɛba abra ye hunu bɔne na waye no abra ye hunu na ye hunu de a o we de no aka ho ase ade ye hunu ye de e ho adanse ye ntumi nka ye te a Enumpo Deuteronomy chapter 17 verse 2 no edekono ye kan kaka Deuteronomy 17 verse 2 Mose ngoma Deuteronomy no etidu enson ne nchichemu a eye mienu edekono etidu enson nchichemu mienu ekono se ohunu wo mu Unkura ode ema wono biamu obema ana oba bia oye dia enye Awurade Onyankopon ani so bu apamso na okoko
kosum enyame foforo bi te se owia ana osrane ana osoro asafo a mabra no mu biara na oka kire wo na otia ene pemuye na se uhunu se eye nokre na asem no wom se waye saa achiwade yi wo Israel ene fa obema ana oba wadi saa asemoni firi edi ukuru apono eho na sino abo ma edi kane no de se wo kan akokodu 7 as your pra se na yi bone no efi wo se de ana Paul kan no okay se obeka kire wo se asemasi aye se ne na ohwehwem na eyampa na enipa mienu ana miensa di ho adanse se eti sadia na fe de abeto bia me ehunse no kure eno so na yegina na apam dada no kure do si munsi na bonku na adom bre yi a yensi abonku no de se sa nipa no excuse me yini film ti wo se munyi bone no emfilm mu enti Paul kana 2 Corinthians chapter 10 verse 8 say na se me hwahwa me ho e ma ne bro so e wo tumi a awurade de ama yen no so tumi a awurade de ama yen no nkoso ama mo nkoso na enye mudwire no ho mpa maniri mu e kire se tumi na ode ye sa adwuma no yankopon ne de ama no right se de wodi kan bu sa ye no e di se ne obehwehwem ohwehwem wie na asem no yampa tumi onyankopon de ama se ohwahwa no ho wo mu mpa enha no se me na me ye okanifo adwuma di am de share mu so asem se wa anye ni yi so ye sofo se ma se so ye preside de so ye elder so ye cheche ni so ye asafo ba se me hwehwem ne se etisa na dansifo ho de a me hwahwa me wo sa tumi no ho a manimu obi wo asafo bo no ye bone a nipa na ye bone a na efi se na no Paul ne nwoma no na Bible no ba bi camera fi quotation say my paraphrasing yeah word for word na make am enti mpese me bisa say okra bi a oye bone no eye ono na aye bone ana spirit bi na ehye no amana ye bone no na say ye spirit bi na ehye no amana ye bone no dia na me bisa say asofo mo adwuma ye ewo asafo man ho no ewie peye enti say okra bi ana asafo ba bi koye bone a unyini say sofo no mum na ese yetu ni san eja asafo ba no because quotation ba kwa America was mon chere won enti say ye chere na se nipa no oye den ogusu ye bone de a na chere say sofo no chere no mom mfomso wo ho enti say de ye betu obi ase anya sofo no na agidi say e se nka yetu ni san da bi e chere say me ye sofo yi me church asempa no said ye tie said the Paul twerɛ kɔma Timothy no gina mu brepa ne brebone no correct pa mu ka asem no pepepe enti me de me church right na ebinu wo mu a omusu ne omade ye no omon partner atene ɛna na kono agige no ne dada no so etimi de onipa no kɔbɔne said Yakubu mu man ka no akono agige nipa ne dada no etimi de ni kɔ saa bɔne nim enunti se eye ne nipesu ena akono bi ewom na jeje no ma no ko boni mu a me ye sofoi mehu efi se ade bi ho na nipa ya utimi trazo ade we dia se eye boapaye ebi so obetu se asemasi ye sa na ote ade ya keka ba idie ye nhwe na ye hu enti ne ye fre nipa no na ye tu no fo na ya kasa akire no ye bo mpa ye so ma no right but obi ho no ma utimi se de oya na oye bibi ti se nkyerɛkyerɛ America ho asemi se wo fa nkyerɛkyerɛ fufuro bi na enne de yenim no ebo abira ne meka se honhom bi na yesa me da se eti de ye honhom no asofo no bompa ya na de wani to foma na ohwem no hu se adi ye nipa se be ye bibi na ye nsa de a ye ne sia ye bompa ye ma no na ye kyerɛkyerɛ ne se de be ya odi mampa ye no so betimi aboa no amene timi na mo ye ni nipasu ade a na say asore no a o wa hene eno de ese se ye ka kyerɛ no ye ka kyerɛ no
Yebeda say Reverend Bonsie Maker. Bonsie Maker. Micah. Yo. Yebeda say bebre Maker will say Gyedie ni say ntwumade e na wasongo so ene kwase anwumre Sompa TV so enie afe mu amutie o radio so no Sompa FM Kumase, Sompa FM Sunyane, Sompa FM Nkoranza ni nyina ubetimatie dwumade bi ewo ho ennom na Reverend akasa wie no yebesan aba ama akasafo a enkaye no nso no womo de aba abeka ho na osempakani adu oben Emmanuel Methodist asafumu na owo mema ono so akwa aba na fe yenye ono so na dwen kyerɛ anwumre ewo ensemu osempakani yema akwa aba na apomu nyame adom ya ho ye pa menim say what Reverend ne submission a waye ma memra won so ho de din kan no ye establish Gyedie was asemi ho entunsen anase ye tu obi wa asore mu say waye bone no Gyedie wo ho ye de wen ugina hen be mi tia nsem fun so bi eni ho say asafo ye obi ye bone a ye tu no efiri mu wagina so anything that's it they can tunsen ya anya na tunsen eba wa asafo right na why no ubisa me bisa question na uyi anu so bua me wo mo na yedi no so wo emore e wo ho no mo na baby ese ya de ese no batoat be ya to atwene ana be kan nyimore nyina kokonya na wodi ube yi ho no a ese no afiri mu ato agu na de aye ne de why den wa kipu ana say wa yusu good ebe bua enkomodie pa sure wo apam dada ni mu no nyame itimu po e wo na safo e ho anything so da be asafo no e be reach into perfection right enunti na ntunsan e wo ho na ya nche wo ne hwe bi wo Deuteronomy chapter 13 verse 5 Deuteronomy 13 verse 5 ya hwe de nyame e ka afa ntunsan ni nsan ne na ntunsan e ba asafo ni mu Deuteronomy chapter 13 verse number 5 na odifo ana odayeson for no munkuno efise wakasa se mummane infiri Awurade mo Nyankopon a oyi mu firi Misrim asase so na oje mu firi nkoafie no ho de twetwen efiri okwan a wahye wo se nantemu no so na tubone no firi not too bonny and free because sir a default I have a true for default names make a false prophet no and you also die no never tell saying now me say uhunu bi me na me so die uhunu bi na o de mane asafo no adwene say nyame so ka say ma mo so nyame fo bia enka me ho and o de say edi sem no say nkom se na e de church me say da bi anya nyame we no yi free me zumi ade baaye e ba sa no a meme so asafo ni nyina confusion de abemu divided mind abemu se when yi sa nimpa na emfiri mu a obese asafo no enti nyame ka se in the Old Testament no sa nimpa no de munkuno na munkuno a onya sole pe na munkuno pe motubo na de efiri mu enti ama obi fufuro so nsole amba ya sa de ni bi because ena no akosi ye no se ne nyame eye no enti anya de ameso me de meye se na be ya oman no emane no let us be Deuteronomy 22 verse 22 on here there nyame san kan ho no Deuteronomy chapter 22 verse 22 se uhunu oberima bi se one oba oye obi yire da enie omba nunu no onwu oberima one oba no dae no ne oba no na ibone no firi na ibone nya den firi Israel because nimpa wa ware what did I say ana wo ne nakoda ana wo so yo ba warefo wo so pene so ene ne we dae a che den na besi emema ewo mu nyina ba fa amanfo yire ana maso be na so be dai e ba fa mu kunu ati enti nyame sa nipa yire mu kunu na mu yini firi enti ene se me yire one me yire kodae na se yeku me yire ne yeku yire a che wala akoye bio obi nya bio enti in the Old Testament no nyame de sa ne mu nya hye wono se ne be ya
Bonentina asafo no mu enti se yekuni pa no kra yenkunu wo aba asase so no mu ade je hona apomada ka no wo enti ye ne kokro ne achi ne yekuni pa no se ne be bone ye de antina mu enti Kristo nso yekunu no yenkunu kro ni mu yekunu kro no achi se ko Kristo ba je ye bone enti okunu kro ni mu a enye ye ti se okunu kro ni achi now so ba 1 Corinthians 1 Corinthians 5 no so a letter na e ba ye no na enkra te sen ana Paul be de Paul kan nyina no oyefre apamdada num na na de ba na ye hyehyɛ ya ada hono mu se adwumamom pa ya modin wa abosumsum fie no that is Gentiles and no be otibusum Gentiles amana maimufo no muna magye di na ya kyakira mu no what is so see when they believe teach them what Gyedie ya kyakira won se ne Kristo no esitie now new convert ne ba yemfo me fra asafo no because ono ya abefo but omo e o matem ya kyakira mu no ne ya kyakira na wonim na me hye nya se ade we yenye ade we yenye no na wo kokko ya na Paul sa nipa no ere oba be betu ne firi asafo ni mu so that esan say ayade ani kwan say ye Gyedifo no ye this ade fa no say news aba mom ye new tasters yi konfo akofo beere sofo akofo beere den na ye news mamo konfo akofo beere sofo akofo beere den na ye news mamo obefa sofo de no adentia because sofo wo din chain konfo no that is it wonim de ye nti wo yenso wodin yo wonim de ye come say Kristo de Kristo wodin echi odas yo oyo tin ni konfo de biam so no oyo konfo adentia me no be kama se be yin na se bone ba kono a nti wo no de wonim na ya kyakire wo no wonim kwan se wo ye sa asafo no kwan se ye tu e de sen se na be ya bone ntina asafo ni mu ko obi nkoye bi right ye tu said the beya bone no entina asafo no mu eno ntine hia say asafo no obi ye bone a ye yi no e de efiri mu say wo kan quotations abobo so nyina akoye obi yire obi kunu adwamammo ene ne keka ho adwamammo nko a na obi bo a ebetime yi na firi asafo no mu ana dabi enye adwamammo nko bone ben bisa na obi ye bia nipa no be hu say yes waton emra e wosa asafo no ye yi no efiri mu bone no bi ye de wen na ye kaso me menka imfemfem nyina asafo ma no so because asafo no so ka ho because the whole church ni nyina now Paul no emu no aside say 1 Corinthians no o tu bi efi no ye bu mo nipa nansem bi won ma Bible mu dia dance say Paul to mu firi mu ebi Filico me ko tu ko tesin Filico Hymenius Alexandru ye hwe bibi wo 1 Timothy chapter 18 1 Timothy chapter 1 18 and 20 Timothy ngoma edi kan eti baako chichemu du enwotwe kro eno chichemu du nwotwe no se otu Timothy fo atifiese asem no sa okasa kire na mede me hye wonsa me ba Timothy sadia adisema okan no wo ho kane no te no se fasoko okompa no na nya Gyedie na nya Gyedie ne ahonipa conscience ejemu na wagu asu Gyedie hono eso no English no we ka tuna English na shipwreck say shipper oyiman so oyame so that say ebi mu omu Gyedie eyamem wo mu bi ne Hymenio ne Alexandru mayi won mama Satan se won twe waso na wanka abususem omo me say na omo ka usori etwem omo no say usori etwem eno nta yetu omo say ka usori asema mom njindi divided mind anya ba asafo ni mu ana Paul said that be sankofo we no so motena asafo ni mu a enye ye right and I was say then you two omo ere esan because dem can blasphemy but as I say them say excuse me say Muslim waka chere say okay asemtia Quran and I say Muhammad they see that was blasphemy abususem kan now obeka say Kristo sum o sorry anyone ma blasphemy but Paul beka to say Kristo we no wan sorry a ke ye Gyedifo na de ya na emobo enti we na ye de ehwa ye ho na mo so mo wasafo ni mu mo so mo dividers of mind say o so le bia de anyone mo Paul say nipa no o na Satan sa o da say so on twena so se na be ya on kan ebusisem
Some go from you. Now, okay, I went to a 2 Timothy no so a obo ba kusi din wo hono mo. 2 Timothy 2:7. 2 Timothy 2:7. Timothy ngoma no etimie no titemu enson. Titemu dunson no. Dunson no ese. Na won asem beyere se yarebone na o mu bi ni Hemenio ni Filiko wapai efri no kwe ka se wunya ne atwam o sori na wunya ne atwam na wadane bi no gidie abutu andi Paul ka se gina so atu san kwafo no edi fi asafo ni mu ko butu bebe na gidie asafo no se ko tare se yen dey ya so gidie ba kumu e na ko pie Kristo nchen se na ba penda kan se sisi a eduma e ba yi e ba ha se ya na me page ma ya eduma no mo won chehye e wo hono mo page ma 7 o'clock me se me so fo nti e ba 8 o'clock e da ha nya so fo sem wo ha se na botane siti entu betima ye eduma o betina ontimi nyi so a doka be nya firi mu eni sana asom no esiti e ye didi fo ho asem no ye ka nya anye ndi fo ho asem na de ene ye ka entuntun san e wo twere ni mu ntunsen e wo twere no emu abusafo mebiso kai wo se ugidie ni sen e na wani eguso a wo hwe Sompa TV so enche ye be ma kwan na nso wabam na waba abekire unso ugidie e wo enkomo ni dwumade eso e wo ha enom na opani sena Bible kwan so yesi eyi obi efri asafo no mu asafo no yo asafo bia wo ni hyehyɛ e wo hono mo na yo bu on ma se oye pofom so no a fonso bu on ma mate ni nyina so what I see e wo se ohwehwɛ mu se hwehwɛ mu bia what I see asafo no gyina so e den e le tuni pa ne fi won mu se oye osofo so ye elder and so ye asafoma e wo hono mu enti yo even kwese be first mo sofo a and mo elder your qualification e qualify wo e ma wo de obeye biblically kranom 1 Timothy chapter 3 1 to 17 e wo hono mu qualification of elders deacons Greek ni episcopos e wo hono mu to the 1 Timothy no 3 1 to 7 1 Timothy 3 1 to 7 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 7 no kwasem ni so obi pe ohwefo adwuma pa adwuma pa nso dia ese ohwefo ne se onya ne ho asem bi nka oyere ba kokunu awo se oyere aye ba ko nani so da ho nani obi nani da ho na dwene muti oye ne ho wese oka hohoye onim kyerɛkyerɛ onye osadweam onye pupupupu na momodwo onye atutupe onye sikanibre odi ono ani fie so yie ma ne mahye na se animduro nyina emu na se obi nhunu ne fie so dia ebeye den na obehwe Nyankopɔn asafo so yes enti asumi se your soft evangelist na obi wan se meyere ma family de chi e na me ko e wo se asafo mpanyimfo no efre o what does you ni yade me ko asafo nim se sei e na o yira da abeka okay amu hwehwem no se ye no kura asafo mpanyimfo tumi di amu tumi sen a amu tina asafo mpanyimfo ka che mo se fiti na eko evangelist onya evangelist wo methodist me na bio boni sei e no yade e no akodi e be yime firi mu e wo hon because in say me wo school mu no ya chekere me e wo ho nyina unlike say obi a ono atena sorry na bana asafo manu nso a bana asafo manu so a asafo mpanyimfo na se ke ya frɛ no ya hwehwɛ mu ne hu se no kura e on ma ya gyina asafo no so animu so that ya kyerɛ ne se nipa sei because bɔne na si me ka asafo mani nyina anim dada nipa sei na bɔne sei odi nti asafo no edna si nkyɛn for the better 3 months depend on asɔre ne hyehyɛ 3 months ne edna si nkyɛn ya edna si nkyɛn no asafo basa so tunu so sa omunya no ebetunu so sa ne yakoso a kyerɛkyerɛ nipa no ne so so ade nipa na de aba back after 3 months eti no se na be ya obasua Kristo enye sana asafo no hye no esiti na oji se nipa no kwa obeba yes and no e kan me yes and no je asafo no etunu so sa no obeba je omma no omma but asafo no tunu so sa no oji ne fum so tunu no obeba asafo ni mu
na the onion to one man onion to mu tintin I don't know why but onion to say why sanpa no omma so omma enye osofo no enfom so because bible na dey ye adwuma ndo osofo no nyamfom so say otu no na okon na so omma osofo no nyamfom so me da say evangelist me say ba ho enom reverend ma mensan mra ho wo hwe kwan a ye fa so a yeyi nipa no edifre asafo no emu no ha na ebinum nte ase no wo se nipa no yetu no ye betu no so sa na yakwa akohwe se obesa kire no wasan aba ene yetu na ye den yo na mini kanyi bia no kakra se ekwan asafo no fa so etu nipa no 2 Corinthians chapter 13 verse 2 Corinthians chapter 13 then kind 1 chapter 13 verse 1 and 2 Emprensani a meba wonchen adansefo baanu ana baasa ano asem bia begina mebo wona oye bone kane no ne wona aka no nyina kokko saa nso na sese a minni munchen mebo won kokko sedia meye ye bra meba ho ne nempire no so no se meba biwa memfa won ho nche won efiri se mo hwehwe eye okay oba biwa enti ye di kan ebokoko right oh wasi di kan oba ye to so mi no ba ye ni nyina obokoko se mprensan ni no obeba edi bone a wo ye ne abokoko mprenu na to so miensa no ba na da so ye dia o ahene je se wo nya wadwen so besesa edi no saa no de ye frew se the evangelist kan ye de ugina asafonum bra mpanfo nyina ahia ne agye atum se dwumadie wo ye wadi no se asore no egu asore anim ase ya bo no kokko ba ko mienu ya tunufo ya kasa akere no ni nyina de o ya no o ye no dem de nyina asafo nanim na ya pa mu aka se nipa asemasi weni okoye ye no ya kan wantie ti sese de ya tu na fira sori nim se oye sofo a ha no na ensisemu kakra wum se me ye sofo yi ibetimi aka se ye yimi afira sori nim se etina bi mo ho anu ma bi pono na ma ba so dem abra ma se sofo a eno so be pamiana se me ye sofo na so apami eti sa dipa no ahwefo no ne se sofo ye tu no se de si kan ani mo dem hai okoye na wababetra etom se asafoba ene yenya na yenhwe no na afa ye hunu se ene ye ka ko no a ebi obeba but so obeba na now man de Hebrew for ngoma no aka se wo ba eye wa ma eye kire se Deuteronomy 17 na kan ye no wo se munku no adentire Nyankopon ma ne ntra wo so nsachira edi ntuom ho na nipa ye bone no adene nyame amoma ntra wa nsachira ba wo pam no edi nyame se munku no dia anka adentina ke yeku no right eti kuma yeku no Nyankopon wa hene okra no no hia wo nipa bia we yiwu no nya na asem wo se me yesofo yi se edua bu bome ne nyame se minwu a ha no da so nipa bia no bewu ni mo wo hwe okra no enu nti se wo yamfom so ne etu na so kona o ma Hebrews chapter 12 e kan ho asem verse 7 and 8 chapter 12 7 and 8 7 and 8 okay my Hebrews 12 7 and 8 no Hebrews chapter 12 7 and 8 yabekan says ya Hebrew for ngoma no eti dumienu ni chichemu a eye enso ene enwotwe no enso no se muhunu asotwe mu amane tenamu a Onyankopon ye musemma na oba ben na owo ho a neja entwena so na se muni asotwe a wonyina anya bienu bia ene na moye adwaman ma na enye mmapa enti ukan ba fom kra o ma ehun se ye wo honam fam agya no ho na ye wo se asotwefo a ye fere wom right enti ye honam fam agya no a ye ne ye ma praate no se ye ba ye bibia ye twe ye ba na so na Paul say eye tumi a ewa ye de tretremu na mu yie yo na nya mo se ye ana mu dwire se me sha se mban kan ba bi tumi na me hwahwa me o se tumi na enha me because ewo ho ma mo mpagya enye mu dwire na mmom se ye tu obi na asotwe ye de ama no se asafoba
ye yi na free baby a wote se wonko tena chiri osofo ye tu afiri wasofo die so do akoko ye asafoba ana se ye yi wafiri asonum kura saa mane we na wafam no so wogi tum na wotena mu a nyame ye oseba se wanyi antum na wokɔ a obu se wo ye dwaman ba onye bapa onye true son of God saa nipa ya so no asɔre bi bɛkɔ akɔyɛ crusade ama nipa na akɔtwere ne din me hunu se wae bɔne sisi ya yesi yenko bo crusade ana yenko pa de bɔnefo ana makɔgyina na me se wona pese wogi Kristo di womra ana ono aba so free Methodist ya evangelist we ana okɔ bu saa bra no mpam na me wo revelation mi hu etimi de ensa akra na waba na me fan se wo ye new convert etimi so me be kyerɛkyerɛ no enti ne maye ni mo no wo se bo ye Sunday school ana Bible studies a ne kasa na ma hu se nipa se wakɔ asɔre pen afa nkomodie na be hu se na me kɔ asɔre asmasi o na bibi na si ye na ene so abade a bomoden na tintim ebi mpo a yetumi hye ne nkuran se ebetumi a ɔma yen sofo ne ani nanim na yen kɔ asɔre ya na owom dada no na yen hwɛ se de esi wo ne asɔfo no ana asɔre ntem no ebetumi asiesie a ebetumi akɔ bi kura ne ntɔkwa bi ne ba a ɔne asɔre asɔfo ne ntem no mapam no ɛno saa no ɔgitumu a ye kɔ ne kɔka na so twin bi wo anom de ma na wɔtrem enye ne fe ne se mi ko gina bonten amma se bi obi a wakɔ asɔre gya ba o ye kɔ ba busu ne ye kyerɛ se ye kɔ abonten akɔyi akra ye nkɔ wɔ na ɔnkɔ asɔre da on rich person and people ɔmo na ye kɔ enye obi a ɔkɔ asɔre dada na waje number ɛyɛ abrabɛsra weto onyom da ko crusade da se ma hu se onim nyunto ade ma fo so atwena ba wasɔre iti owo ahene me kɔ ye crusade na me kɔ na evangelism na saa nipa no agye atum se obefa Kristo ana na wakɔ asɔre pɛ no ugya ye enu nti me pɛsɛ me mo nante me hu se wakɔ eboni bia me atuna se Bible nso se de ada di ohonam fam ɛyɛ mo ne mo madea na de wo huhuma ye hunu de hinta nyina no nyankopɔ dia ina Yesu se obeyi nipa kokwa musem nyina adi da yitwa to no nti nei ntunsan ye adwuma ya asɔre no de ye adwuma pa wa hene ne se me ma sɔre amigum ana asɔre amigum bi apostle Joseph obi amakontie se me ye niamo ho sem na ene asafo no agidie ene ye doctrine no ebo abira papa be frɛ me bonse ye mate se moni na ho yewe ye kan na se enye ya obetime yi mafiri minima sɔre bi mi modi ɔsɔfo no na menen ne wo barekese o mininu pa ɔkɔ asɔre ne baba ne ko nyinsɛn ye asɔre na tu na firi o mapam na firi asɔfo di ne baba wo enye wono an ne obi o nya ne yire ko ono ne baba se bi wanyini abro 24 kra a okonu school ni ade na emfunso okopa ya aba ko nyinsɛn asɔre na pam eti okaze ntun se ye adwuma meka se ane me ma sɔre esi ebetu nipa na sen enti ye adwuma right evangelist ma mintie wo so wana memisa se so Kristo a yedi nachi apam dada na se yenkum apam foforo yi mu Kristo a yedi nachi no ɔma ye ho kwan se yentu nkrofo nsen yes ne e kanya Paul ne apam foforo mu atwenye na afinya me huhu right enti apam foforo mu ye kanon Kristo mapan se ye yentu ensen na me kyerɛ so kan 1 Corinthians 5 verse 5 and 7 1 Paul asan to bisa odi kan was na wi ade 1 Corinthians 1 1 Corinthians chapter 5 verse number 5 verse number 5 or say mumfa oni no nhye Satan sa na honam no nsai na waje honhom no nkwa waje se na waje honhom no Awurade da no so da se enti se nipa no se oye Kristo ni se yetu ni sanfre asafo ni mu a ene se nipa no okwa nsam je mu ya hwe woni ye okay Satan e wo tumi se osai honam no ba kra de Satan tumi se nipa bi akra tinye o wo tumi se obetima sai honam no but ultimately send people be akra awama ne hukrom right na me wotumi se ose honam no se nipa ekra difference wo no enter politics say nipa no ye tunu a na se Satan say on se honam no adentia bono no wo honam ni mu enya kra no ba kra no de ukwa me de no say ebia and I say ebia why because Kristo no wotumi ka say wo brankwaje mu wo member nkwaje mu that's Kristo enti nkwaje ne de o de ahye Kristo no obu atan no and this asaf not to say and then just say nipa no ere oh go heaven say na okay you two asan e ke me meeting na ko me ye crusade
nipa na ba ebi oba ko nya adwensa kyera nti no beka say ultimately simu no okoye sene 270 no there be yen asafo no mema which is no because bet menya adwensa kyera me da say abisanfo ba bia ye duri no ye beda ye ho akọ je aboafo nkrato tew ye ba ye beba ahoma no so ama okwana nso de wadwe nkyira ba beka akasafo de ho ansa na we ama wo mo aba abewie na ye ba ye de aka nyina asoso. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st Clinic sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st Clinic nkwa. Wo mu dia bibiduro ene bese no yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wotimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade. Ghana ha baby a wo mu ho. 0540 311 311 0540 311 311. Next 21st Clinic. Wo mu ye sciatica expert. Yeda say watwen ya ama yakwa ba Gyedie ni sen ena wani guso Sompa TV so ene anwumre mu amutie o radio no so enkranzan for yeda ma se papa Sompa 90.7 sunyane ne mpotamu Sompa 98.9 ena Kumase ene mpotamu Sompa 93.1 FM yeda mu nyina asese matwen ye ama yaba abedru sabre baby yedri eguso aye kaka wo se 21st Clinic nyame ya adwo chena dwoe ombetena ase ombehwe nkrofo yade bi ada kwankora atumnika na kɔhɔ ennom no kwasema ewo mu ne se wo ma yaresa eye sononko yeduro ye ne kwan a ye fa so edi yedwuma wo honam agena ye wonfidi a ye de be miemia woni padua na ma wo honam asisi wo so wo ta aka se wada wo kon so waye sei ananse ta ache wo de ya abra na ye nhwe na yade pa idi na yaresemu akotene eye sciatica usisi achi ehoma ewo ho ntini efa wosirem ko o 92 ekosi unata bono no eto da bia na etitriti eto da bia na eye o ya ebi kreatim cancer sasabro na abaji se ye chichero mesro fa ko 21st Clinic se eye sciatica nko ade a metime dia dance akamfo akero se hwie bei na nsa obehu se wade ho afremu se de esi ha ubia no tumika na kohonom na ye moa eye ayarehwe ewo wo mu dwumade ase wo mu krabata dunum no ewo Ghana nyina oko eye Central Region mo Western Region mo ho and Asante Region mo ho bono ne bono pu ye de ato apete baabia ntino ya na watumnika eko ayarehwe ewo ho Fred Doctor for no sese a 0540 311 ofra baby a ofre firi bia no ye be chiro clinic no dia eben wo na nyame ya adwo kira no pa wakwa akwaje wayarehwe Gyedie marketing agency wo na de Mizone 5G abadwa so Mizone 5G no eyanom de a emu ye de Mizone say emu yedu onum a o me kama ye wo ne de ne mienu ba kontesa mango no ena ne aka no so ya frafra amango anka akwadu ne saa enuaba no ye de ne nyina na afra e de agu chance mu kama a ye abo ho dawura ye ton onum bi a oha obi ani akire nkwada no ko school afa bi show bi a bag mu na ebeboa wo mo papa afei Mizono wotena wiaso wotena faako eye adwuma echa eya no Mizono ebi eye 5G no ebeboa 5G no eye pure energy drink
cafe no ewo fom enye baako yi a wonom a ubebu so saa na asoro nipadua untume enna no 5G no be enu enuaba kan na ede aye ye friend 5G if you say ene enuaba ye de ye nyina no G ene de kan ye wo eye grapes ewo mu green tea wo mu guarana wo mu ginseng wo mu ena grapefruit ewo mu unya bia ebebo papa wonom so a woti nuaba no sa nuaba yi ene wo pe bia wo bebre ansa na wanya bi ewo wura mu adi nanso ene Catchers Marketing Agency for other romantino ashita mo amwo nkranza ne mpotamu ochina omudi omanhema na awotwe obenam awie so saa unya bia ebeboa wo honam no ebesisi wo so onte bre ubi bia beye kama yade kwa yi ase aponto obadwa mu dwumade bia obetimi de akọ ase me ba cho Fred Dr. Silas ene edom no omkọ adwaman ahodo nyina so 0246270221 ene wo mu enidwa ewo saa homan so Gyedie ni sanjumadie yi we osofo we sempakani we odifo we odehunufo wonim Quran wonim Bible mu wonim sede aye kasa radio so kyerɛkyerɛ asɛm mu ye ma kwan na watumi abadwumadie no so frɛ producer ewo 0244 36 1008 0244 36 1008 ofre sa number ya obema kwan na wakyerɛ wo da obeba dwumadie no so waba be kyerɛ wo nso wadwen anwumre yaduru wo nso obre so ye ma kwan ma wawuram na waba be kyerɛ wadwen ne edadwa ene sɛ ntunsen wa asɔre mu da so ye adwuma akasafo nyina sɛ wo mo gyetom na ye adwuma na Bible ma ho kwan wonso Gyedie enesen 0598 994994 0598 994994 na waba nkomo iso waba be kire Gyedie ewo eha enum ene anwumre. Hello, good evening. Good evening. Udeni baby okasafi. Me kasafi. Yeda say opani ma yenti wanwumre. Ajampo me mamajo. Yeda say. Okay, entitenu wo. Na entitenu na ye ne ye ajenfafia. Na Bible says uko Matthew zampano. Ipe ye do no wo. Ni wudu. Yenya ye tie Sompa. What is? What is true? Ni abati tunya mama. Otubo ko ya ko ya mama mo na mo sapo. Am kwante se. Am kwante se mo mo ba. Roto ko ma to ni ni. Wati enti so tipo kiso gano wa ya po. The petrol so wa ya po do for. This the petrol wa long time na se. Mo ni se ko na wo bra ko ni mo. Ayi ti sense wa. Ni yao. Bible say Kamu ini banwa ko kuma inga ta mutafo tinye mu ko kasan kiran mun fare sai ko ne dinna biya na nya ko Yeda say. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Udeni baby akasa Mira. I'm so for free seconds aboso. Meda say also for my enti wanwumre ye. Sompa FM. Trisane de Openi sex no na eye adwuma. But the reason why eye adwuma is say you 2% after why boni and sa boni no why no. Sorry no bia ni. But I can imagine so we use this 400 for what? And 99 at the boni mo. So people go Jamaica to say so for making sure say I saw them you know you do my money. And so what to not say. And stress no working person not boni here near sorry no. Now they say where they open the boni to go sorry no and for say abofro. That you get to trust and so my mini for cause you get to say. And you get an extra plan or that or panel or boy Gamana was saying. He ain't saying. No so I want planning and so on it them for not on you not to the woman one I your trouble bunny when I'm bunny. If I did you bunny or trouble bunny, then put your dear near bunny thing or one way who never you. I used to say so very much more banana on another.
I remember when you Saturday coming quadia, and who you know when you feel against them, and check the members. No one can who Christo, who Christo are. We say because the many people can see it. So, of the man with the best here. You better say, you better say. Good evening. Good evening, baby. Akasafi. Yeah, Semira, my interview. Right. Sompa FM. Now, I saw for me, and I said, meeting in the local media to completion of Christ. Some back up to achieve, I can be different. More after phone, more you now, who preach here. You preach it, and you are Solomon and you are who preach it, you are Tana, because we know it makes you give us into the next. Limit into the moment, because of after working the gym and send your motor child over. That was a young couple young Chakra, young Papa, and like a such I didn't think that preaching is about fellows. I didn't see a preach worker. You preacher in the atom. I didn't see a worker. I can give a Bible. Now, also, I'm a little quotation. Bible can't say, yeah, to my folk. I then I'm moving. Right. Yeah, I see the break. Good evening. Good evening, good evening, baby. Akasafi chief. If I just bring an example, the Casafi controller. May I say, Nana, my interview? The program many of the I'm sorry to say now, oh, cano, Bible will be anywhere I can't say. I also for cano in the crack, Paul, not Paul, and Jenna, which said, sorry, not Paul, no, Jenna, Sompa FM. It ends somewhere. Chapter 12, verse number 20, verse number 1. Brandon think I be an awabon it to a mayan. Not if I be and lay yet is the war, yet I'm not so crap on fire at the Ferrari. Your first name David. I have on fire and I'm because David is back in your mobile. Baby, Okopa will be here. Not if I'm here, you will not be here. Cabrero of a hitty of a urea, and I would urea call one, 9 quite what urea call. And I go from far before Nathan so and call David in chain. Cabrero, not a bit number, Nathan L2, David a train, and so on. Yes, on my deputy who won here, why my deputy called for fire, Yakupo chain. Yakupo in the book, and hotel. I come to the next. I saw for Papa, the thing of Moko or Eddie Mopre, and I told me Paul at them to a truth. Nipa saying. Right. Yeah, I see my brain knows so adventure. Good evening. Hello, good evening. 0598994994 0598994994. Good evening. Me ba cha odini baby Akasafi. Brad Dan, yeah, that's me too. So I don't get it. Bible na so for the Bible kaka. The truth is, on the other case, but it's safe. Sompa FM. So far, to one kaka. The one thing I want, this is the church and the new deal. So, Mamma, you, church one much in the deal. If you want to pay the Bible, because it's telling to what I should get or nothing.
Oh yeah. I know, yeah. Okay. Yeah, be pon basis so amount. Yeah, that's good evening. Hello, good evening. Hello. Chief, udini baby akasafi. Pacho makasafi. Ejimaku kunyako. Right. Ofem ankara pomo. Uncle, my nche wa nyumre. Na modisa de obi o wa shuru na zaman san de bibiana. Ko moye na hadi na wa ko fa. Kenya ye tie Sompa. Na kunti. Para wa kisuma na wa ko fa. Ko ko ni na bi. Dan mo so wo e ta wutu no funa. Olu ko ba yan hadi na yan hadi a. Ta so ni sidan ka no abobwa. Right. Good evening. Hello, good evening. 0598994994 0598994994 Oba Jumadi so Sompa TV ena wani guso a o share. Good evening. Good evening. Good anybody akasafi. Hello. So, Pastor Kasafi Takrade. Para ro mama yeje wanumre. Evangelist Kase. I was a radio station before. Sompa FM. Obi Kayabwa Asuma Yutu. Sa fere jamama no sa no party to wa. When it said them when you can ya, you could not say. That is a one evangelist who okay. Right. Obe ya no ama ye sorry ha. Bonia ya apart from a jamamo. Bonne ben obi ye wa sorry mu a ibetu na saying. Good evening. Hello. Good evening. Hello. Good evening. Would anybody akasafi? Okay. You're friendly for the program here now. Who also be antipoma? Okay. That's it. They were questioning a crowd of right. The question is saying, according to saying, we teach you they will take a crack. And that problem to see the problem in this say, when we panel pass of it, so the name is what and our path for you. I'm not sorry that say, so pass for it. Now you know what you have for your man. The two things. Don't go you blast of it. Now for the union to 6 time. And after don't go seven. On seven, that's not the other new seven on you to me. When you in the Bible, it's a set. Okay. Because you say one, you two things. But if you're such a one sample, you two things. And to say we cannot or what situation is. Oh, for you move. Now I'm not sorry. Now you get your friends, and now I can use anybody to anything. Sompa FM. Yeah, on be you are no 0598994994. Good evening. Hello, good evening. Hello. Me ba cho dini ba bi akasafi. Ima era asema yentio. Okay. Yo, yeah, that's it. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Me ba cho dini ba bi akasafi. Make us free Accra. Yeah, Grammy, brother Justice. Right. Brother, my entry when you marry. Na asana mo kanu nti tayo. Ya papa mo kata fa o bai. Na wini ene na so pono na nka no French re e ma ye nhunu no kra no. Ne papa na to no we do ne ya papa so po boy here. Eren jacket ya pa man me ya obi anti asone no mo nsan e ade ya wo nja so pono nka no French ata pa no.
na yi na yi ni so na moai wa ni sira mu nyina ya chamba kama no aso point me da say wate wonka bra justice. All right. Also bet me abaso be 0598994994 0598994994 na waba enkomo iso. Good evening. Hello, good evening. Udene baby akasafi. So, the friend this in Kasasi Gyedie. Me da say my enti wanwure. So me say so far so na ya bonia. That's the science. But so let's say uko o me ya chiwa say na person because say boneno sa me na chiwa say boneno so wana say asuke ne eso sofun. Yo. Yeah, that's a bebre. 0598994994 na o baso ababe chere onso ugidie anwere amanfo bisa questions pa wo program mu nti yan hwese ebenya ofreni a obedi so na afi yamamo kwana ma respond to questions o mayi no because omonso no ehia wo mo. Okay, good evening. Hello, good evening. Good evening. Would anybody be a Kasafi? Right. I can't find another two. Sompa. Na Sofusuka, I think, I now who go school be I say yeah I did a full community record. Aye. Also okay send me say en case who you could say be that's all. What will be the man? If I wish my who say wa ko asole kanya. En ka wo transition and we say asema asona okwenu jen asema e man jen this year e dey and na nipa no and then nipa na akwa asole. Maybe I saw no alcohol. Why are you turning it to our no Jibufu, no apart of Fufu, minimum. The nuclear software, our set of money. And not the same year by the time I live a body gas or Intino, or quite a sort of floor, Yakoyan assaulting. Instead of saying, I say a papa, I'm not I would like a deal to myself. And by the time I saw who's at the cost, Yawoyan, what I got about. But this I have discussed the preparation. You can immediate. I quite for a possible yes, so you put a push up and any zero. Okay. Because I was a Musha. What pass, so let's now watch me answer. Yes, we are so penny. That year, or that is our part of holiday. The feeling what I blame no, and then what happened to allow the business with you. And now we are so penny that you are no, I get me as on at the channel. I'm feeling good at this. I'm not too way to do that. I'm sorry. About all my parking lot, which I don't know that you are about. Yeah, I say, a honso ye asem fofra, Yabeka Hansamo, actually. Okay, Yamfo by Obiwa. Good evening. Good evening, all right. Would anybody be a Kasafi? The family, I'm sure you will be able. Meda Sabraya, my intio. To be a very far. Which nothing another in the channel. Yes, that's a baby. Obi a baby who I bet to Nasayana. Okay. My Yamra studio na yeah, last one. Good evening. Hello, good evening. Hello. Good evening, sir. At the same. Nyamia Domira. Hello, okay, went to mention Evangelist, only a reverend. I tell for a team or money at Jamons or Macombo, more bizarre questions. Na sister Bacon can say, Ubi a one yem. You betuna sainty or person of Suma say, acquire abortion. Ain't no unquire abortion in tune sainty. No matter now, sorry, Mukude, now sorry, who say, or a con na your man in Tinum, and as all finding Sarah no to know and saying. Obisu bisa say bonnet a hood robe apart from drama more. Dear na we ya a chere say it was a two saying. And Obisu bisa the other question, I think I no escape kakra. But you were by the time I ever ban me mekai.
panel say or program nche we say me kwa man factor wo edwuma so aine ntino so bia wotia can be first Timothy no chapter 1 verse 18 to 20 ebi mo no mo de say mpa miensa Hemenius Alexandru Philito omo de say owu sorry eni hono mo ntia de koso divisions ewa asole mu ene ma Paul ejina so a edu tum free hono mo enye dwama monti ene hono mo ene tu me sanso kire qualification e fa so edi elder ene osofo ene ade eye first Timothy chapter 3 verse 1 and 17 eni ko say ni panel saduam so imagine say evangelist so be shia me no na my 10 times asram nde bia no ye asofo no de a ba asore man say be ya yenko ye bi say be ya ne ya yete ne Paul ni ho ne ye wo nkranza ye wo kumase ye wo sunyane ye wo Ghana nkro ni wiase ya aka no say be ya obi tie na ohunu se me ko ya de we ya ebetumi asente menye bi e bi ye de wen dem ka say e bi divisions e wa asafo e fa say ya we ne ko so ya no ko asore ya be na pe material e was asore mu now me de ya methodist be based on Christ. What I say, the death and the resurrection. And you this a major death and the resurrection dinner my rain sabra me okay. Yes, what mean sabu? What I say? I saw no at the house obi abetme because we a new convert and I woba. What I say? And I would team. I saw him pamo say ko. And then quite just me I can say. Yes, mu ko mama train for. Obama de boy for. And we a new convert and I woba. No so mu didia. Mon church no mo okay because onji ndi na wo no mensa no but ye di na ye church na wa what does you asem say asem wa tintim ho dem ho afi and you did no na asem de eji we free mu but man say leadership what does you now tim na say all we nsa no get me to so as leader right but what you na say all we be on to prepare for get me to so as leader why because leader no obi a show nti asofo qualification okura e koma asafo man nyina yes to mu na ye asofo no asafo man mo amu ni ye mom na yin pain for enti nyina na koma obia okay me da se bebre e wo minim eni o wasem twato okrakra fa ka ho na yen so wasem twato okrakra say ye tu obi esan a strength nipa no ade e be strength no e wa ye fa say djuma ye wo mi na wa ye bi na ye say kofi be 3 months na ade a e sha odi man next time no mistake there we no oba we unya bi even though so bet me station yanko different station but there we here wa no a you from opa unya side strength no to purify e wa hono e correct o e train ya so ya de e ma wo nje tu obi nsan ya yense no so ye tu nsan nje se automatically okwo bu nsam game no me da say reverend wada roma waseme di awieye na ante ba ko bisa se obi konyema ntunsan hunhunti onkonye abortion na ometena asoro na asoro hun se oye krojen ana se onfa ayinsan no mra na yentunu nsan mom okay me kan no na papa ya o ka se ye bo adwamamo so nko ha se de Vanessa am say sha se no wa ntie right 1 Corinthians chapter 5 verse 11 na de ba from no kan se na afi matre mo se obi a ofren onua oye odwamanfo ana nibrifo ana abosumsumni ana tokwapefo ana osambofo ana nimfo a monne no emmo saa onipa no monne ne dimpo edi saa ne ma we se nyina yitu obi sen enye adwammo yanka adwammo nko a edi papa no se bia na won tie ya na obi zo bisa obi ye baifo a ena midi kan se o se saa se no otia na wo hwehwe mu a na yampa na wo beka jem so obi e baifo e die na me obi di be dia dan so e baifo me dem hu so obi e baifo na ye die se yesunsumu ade enti die hinta de Nyankopon na be yi ni na di twato no ena oba na wonyem no na onyem nti osuo so be ba so wa konyem osuo se betu na sent o be so ko hesumase ya abortion ko hesumase onye bepa Hebrew for man say se mo di asotwe mo hunu asotwe mo amane atenemu a Onyankopon ye mo se ba endi se na wo akwanyem no na wo pese wo doji ana wo escape asotwe de be ma wonti wo fra kiri akwa ye nyinse na ene se wa akra wasem e mo ye bapa de a gitum na tenemu
na so twen be ma bia no wo sebo sa yi bia ye bo sa be ya asafo ba edi mo nko yi mu ontrem ne ntuni nsen Reverend Evangelist quick one pa ye bras quick one na mo kasa mo kafa obi ebeyifo no ho na pesa me asa obi ebeyifo a anu hu ma sema yesu su de tumi na maye Matthew chapter 10 what is it? Matthew chapter 10 verse 8 we know what is it muntu ahomoni what is it obi ebeyifo a do ye deliverance what is it only deliverance e deliver ne tu ne free mu e wo ho no on ka so ye ebeyifo nti ye tu na san no e kwa nya wonam de sunsun azento ye deliverance next week ye be ba beto anko o ma me 1 minute bi na ma se me twa to say 2 Corinthians chapter 13 verse 10 me di we a o say ye enti na minimum 10 me twem yi mabremu na se me ba me ne mo ani ndenden so se de tumi a awurade de amayen na ema mo nkoso na enye mo se yiri nti ti tu obi san a se tumi ne ye wo se ye de kwakwa mo ye se ye se so mo nyintu abusiafo na ene aha ena ye de ugidie ne sentwumade ebesi ye beda ya hwefo ehwe Sompa TV ase mo a mutie Sompa 90.7 Kuranza 98.9 Sunyane 93.1 Kumase yeda mo ase papa pase munyina munya ye ho adaje adontuma dasene ye besan aba yeda Gyedie marketing agency na 21st clinic for ase na yaka wo se wo adwade ana adetonde bia pese ye bo ho dawura dwumadie ebetima bo ho dawuro Ghana fa na nyina obi ahwe etie enti wode wadwade beto so a ubenya mfaso burubruja me producer manager Bafo Steven adona friend manager Bojimbo afi bra obi ebeta to obi MC adwumadie no DJ Papa Toast na oye edema yen midinde owo ahene echampon ade echi a yedamo ase Said the church for beba mumununso. One now, they say